Ma kwaba edeba top TV GH so me amedi dwumedi ebramidi ene be ma 10 gram socketing ushia me abonte na offer minister favor so a meje so na dwumedi a yede ibrami omo atumi din top issues na abuzia India 77 ena ebo ya chiri dom sa so na virus computer ena ekan ye ho ena abawa hose ekan ye ho na abuzia ma menkan ho some kese pa aba abuzia asem kese pa aba efa sampa ahensem ho ntokwa ekoso wo sampa yewura osia dia yo na Agyemang Badu akasa na asem okan o se sampa ensensem a ekoso na ntokwa ekoso no abusia se na enye mahama ene ne domo na mo se yo so bo bia yefo mo yewura otumfo osetutu ene BONO original house of chief abusia na Agyemang Badu akasa bebre na mempese medina na enu mu asem akanti mo mayenko na yenko tie na Agyemang Badu na asem okan ye ede to Ghana for enu emra yewura ade ande owie masem na mema wakwa aba eye sampa yewura nkonya akasie a ewo bono manim gasei ana Ghana baako eye sampa yewura sampa ye nyina yenim enema asisi sampa minsura ebesi nne nipa beye aduonu se nipa bedi akonwante ba hwere bankwa ba ba prade minima no ba bubbe ba social media so bebre yewura enkyere note Asantefoɔ ba konwa kase so otumfo osetutu atoso mienu oka bibi ewo manhia nso abaye na wotwe mienu ni yewura asem na oka ye no yewura mammo akira Ghana fo ba ntiase yewura oka ya se sampa akonwa baaye de babua wo mra kwanso amane kwanso abede ama bi a ono ne di na obo ya na chese obo me amadamfo tole samba jafla se ono ne di sa akonwa no yewura sa asem ya opanyin kase okaye no nokre ni ya na emu bi oye ya se hene kase oka bi sa na ebo akire na yewura onye nokre manya ho kwame na ne nananum ahia na me ka kire Ghana fo a otumfo se tutu a otoso mienu Asantehene prekope no na sem o kan se court abua sa asem no a ekire nipa kra odi sampa hene no enye nokre na nokre ni nie minim de yewura na duru ba bi na okasa e besre ne lawyer fo no se aya bane ne nkasa kakra bane ne nkasa na oka bibia enye na atisa abonofo yemu binim ye wo ha ne ye kutupa se amamre bi a ono na yo yesi kwame yewura se ansa na jinaye bi besi ne manhia no yewura na asem no nipa baako ode abeto ha nipa na ode beto ha no eye nipa a oni otumfo enam no sama tole samba jafla ode beto ha se krom ha se fia ono ka ho ma abusua kro ba ya miensa no be di sampa akonwa na mmom ne pan so se odi yewura nkanya anu ni asam ne ko manhia fikasiem nipa miensa na ono ode na sam ko ye no ba ko yi ba ko afrim sa ba ko eya sam oduafo benibi na de kra de ne yewura o kasa ne o kan se sa sam odua no amoni di de but by influence no hu se me opese oka no be ye France be free France na yewura osetutu onim se sampa for France ye woni be free bae benchi sa na ete ti banyina be ye France for na baba betena ba bi abewoyi nti wo be kasa bi free France dia no kra ni mu oya na Ghana for ye ne France for enya hia na beto ya ye nyina ye nipa baako ye nipa baako yewura ade a yewura okan ye no
na uhwe kura na odi obo politicians wachi obo odini regional minister obo odini obo police panyini se DC obo interior minister obo chieftaincy minister to a larger extent abane na ma hia wa mpesa Ghana di bia hu se Sampa asem de bebo dina and the bemo BONO regional house of chiefs bemo manhia eyaya no yakofa aba abane de ne hunnim abane bede ne ho abam sabi abane otizui John Dramani Mahama nyamene nka na asem no ansa na obatena sa akonwa isui na Sampa asem na oni ho na Sampa asem oni ho nti oyede na abane ne otuhyem na yewura o kana asem no o kan bibi se yewura tole Samma Jafla se oba ni kroma homma ne kwane eno so enye nokre broni beka se ye papabo falsehood enye nokre justice ankama ye tole Samma Jafla nye madam fo no on free Sampa woni tim sini kwane na mmom meka magana fo ahu se asem wei da bia nka aye otumfo osetutu a odi otoso mienu Asantehene onne de asem na ba aya na ba bomi ndini de za Dormaahene ade hye ba ya miensa mien dibi no ampese ndibi menne we yenua ukoyi frima anya wono de asem na ba se uko kama ba akokura na okosi a na asem ne da court a ensa se ode ba court wa mpa court wa bua faso de police fo ahensia akosi no on se wo blame obi na mmom mpese Ghana fo nyina hu se nienti ya me madam fo no na no de obom dini na ayemsu na wenro obom dini se menka ho bi na ontimi ni hene na mpese Ghana fo nyina na otumfo bente se otumfo ne Samma Jafla enye me ne me mani ni hene enye me ne me mani ni hene eye Sampa fo no nye ba dwene se bagina tum na 2023 minso ya November mu ni besi ne hene 2023 no na aba ne bene north so enye nanado from 2023 no madam for Samma Jafla atime di chiniye asi ne so e wo Sampa krom atima ya na wo san hene e wo Sampa krom atima boja atima shefan atima tna ho se oya yie sehene sa ontimi nya sa de na ho na asem no wo nte se nipa no abe wo ho no banji ni ntum so ye hene se baji ni tuma nka sa ne ma ni nyina atima ye de atima yo enu nti na entimi nyo no ti mesre ohinkase otumfo osetutu autoso mienu Asantehene ya nyina ahenie no yetimi sibi wo yekrom na apaska na kire se onye yie na asema ba ho asem ne de in fact yewura osiade ye na Agyemang Badu wakasa pa abusuya na obo edin bi ne kasa ye mu no obo edin bi se eye na danfo oye to omofe no tole na sangba dafra baby odi ne ho ya wo se okoye interview baby na obo na Agyemang Badu din se sabio ontimi nko Sampa enkodi ahini nyina na onkodi ne hini nyina no efuna na Agyemang Badu na Agyemang Badu aka se in fact oni mo hwe enye ono na ofro ho se oye Sampa mahini bumi Ghana for yemisa na tole se tole de yo si bodi no abusia yemisa na tole sangba dafra se sabio ofre na so oye Sampa mahini no wetimi abo nhyiamu bi ana wetimi organize festival bi Sampa mahini na aba ana odi chinekwe asine so anante Sampa krom so Sampa mahini na se untimi ye sa niema we na esiden na ofro ho se oye ohene e wo Sampa na tole sei na wadanfo pa na Agyemang Badu osiade yo
oka edechiro say interview na okoye na ogbo ni di won say ono na waye osi akwan o say osro pa nye ono na waye osi akwan ewo wa hindi a opese odi no Sampa be mom Sampa man hene nan Sampa man nan kasa na omo de enju tu na omo agina na ya Sampa Bodu ya ana igbo odin a na abumi mu ase. In fact abuzia aha aye top TV GH na nana ekasa no o kan bibi se sebio nana tole ene nana ya Sampa omo yina ase efi French na omo de ebusua miensa na ekọ menhia na ekoduru menhia no omo ayi nana ya Sampa Bodu ya afrim abusua eba ne se nipa ote akunda so eba ne se na mu yi ni fimu abusua o Sampa ensensem update Kosoa ehwe top TV GH abusua ha na yedi dwumede ne besi me a mede dwumede ebra me din bio ene dem atentengram socketing uhia na bonte na minister favor mejo so kama pa na abusua me ka mo se ende ya mo ochina Mother's Day mi chia Ghana mai na mamefo ina na mo happy Mother's Day na special one to me maame oba pa comfort kwache oba enumonyamfo maame a wo abadaye ede ma oba. In fact minam na obi frame socketing ana like me di o media no so a man na me kan aseda ede enkoma because anka uyi semi na uyi mi gu ya kan na mintimi metuna fidi kase we so enwe show yagopo enshira bebre yagopo enka ho ochena yo mo awode maame shira me kase ni a wahwera me mu bia no eluade yankopon on share wanemu me da wase abusunya high top TV GH na me kam say India 77 na ebo ya chidom edi dwumedi ebrem sasna Vidus computer na abawa wholesale enso ekaye ho me da obi biara ase makaramo Christiana woni rockstar ba ko pensam fo he mami amini se mo se mja he kamfo adura na chese eye aduro papa mi nya han kamfo aduro bone e mamo da mi ya mame enti na mjina ha me kamfo